Ajay. Amen. Sa me frɛ wa no pɛyi a. Enye bɔne. Ne mpani ne se sa ye bɔne kora ikuram. Se me ana me wo. Ebi ni baabi abio. Ene nananom adaroma. Wo masama menya me nana enso aka ye ho. Enti mini bibia mekuta saa agudie we a ye sika akọ je na fama me nana na waba no na emom kai hu se wobeye ajapade ade ama me nana no bo ho so empene se woboa wo ho a ena ye boa wo de all fruit duapa no ena ye pia no nti je sa sika akọ wi fesi fama me nana no mama mudu na ebia from wo hoyi enti hoda mama mesu ebia me nana nyina betu mama mesu onya wuye oi mesu onya wuye ati kwa kuma tu onya wuye me dasi minim se menu ti dada de wo ade wi wo nche na do we a we ya kire mi me hu sampa wo ye napa misre obo ade ene nananom se omomo ho ban na sa adwen pa wanyan ammo ye nyina na busuan entre me dasi agudia me dia mawe hwesoye matimami hwesoye pa emeni pa bibre bia fa na ni hu sa agudie no mati kopem sa me nana ne benyina ne nsabeka sa agudie enya sa menu nini ye mi shasho ma kosa mami me dasi Medafu. Frame. Sumase mu na me den je. me mami de agudie bi jam na agudie odimani na o kire se kire nananom me so me free e komi krachia me fama me ba e bodu enti oye me dofu me di kachiro e bia obi ni obedi kan se bia me ni ho na de amaba no e bodu asem na me kan kese o pese o kire mo se eye wo maame ese yemfa gudie no e ma ne nana buadu eye ye ba buadu jo mate inu ayade mami de ni trimu yo itirimu ye papa nti sese agudie ne wo he I want them here. menu ti dan mo he wo di agudie abesha ni wura se unim batutu mpane nchen ho na mde ase ho sure se le beya obi ntumi mewi anko yo wankase fama wo yere wo se fama buadu wo ba buadu na beya no me yere die se wo beko abusuam wo di die abusuam no ofiri nti ajapade ba ana ye di ajapade wura ni nsem a e ka fie ha ya wo de beko se buadu se ye me ba nti uba ye ya se ne wo so ade kwa ade mu Matias nti boli bi ani ana Martiniza Mati we dia sem papa no ayade ayade pa ajufa wo mama mitri mama mi de mitri mo ye pa ayade tinu ani esumasi mama da ne bia tu Mati oni mo se ba ko pe ya na nya no ma no nti na ja e wo se oje na japade adachi wo de bebo ne bra buadu de bebo ne bra bedu ho na me no mi no nyina ye kwa ache se ono so de bebo ne bra ache se sisi de mini me ba no mini be de sisi de sika de sisi de sika de enye biankasa
Be mo mu de wa ba yi ama me. De mutiri ye de. Ne de ona anya dai. Na me de me na me ni atadwe. Maria te den We de waria te dam. Ya ye ya bodom. Me na me ni o. We do tiri ye na me de. Ade obi besie. Me kunu wu ye adwapade ye de ma ye nyina se abusuafo. Onu mu gifiri ye nsem. Ya me na me ba. Ya ye mo bo ne na mo no mo sa. We do tiri ye. Ya. Witiri ye. Asen komo yi ya dane. Enkomo be na ya dane. De bi asema me kene ne wo keke de se nya ho na nam o. Wo na nam na che se wayire hu na me ni me be na me ni me be na me ni me be na akora wo ba. Wo ba. Wayire hu na me de me ni me be na me de me ni me be wa wo da. Ya ade bi wo ho a susu ka. Na to bo ase. Ese wo di be yi me. Idi be yi me na me ni me be na me ni me be. Nya me anka wo ye de. Ka wo be. Ho na e ka sei. Ya bodom na e ka sei. Ya bodom. Ya adwo. Yes. Edi. Na maduru he no amankwanta ya yira me. Wonru ba bia na ya to bo ase. Na se de wusi ba ya wusi ka asem bia ya. Se die. Papai, ne maami ama na gudie. Na we die ya. We die kura anka dane ne se. Senko me bia anka ya anka mema ubi. Na anka waka sama ade ne kura. Ayayi. Na wadi abraw. Ena me ni me be. Ena me ni me be. Eye me susu ne nam ne so nya be. Ya bodom. Me se de wusi a wo ye no. Me dwere ho kura me nti ase. Ya bodom. Ya ajo, edi ase. Wo ye ni before sa. Me. Hey, ye ni before. Eti bebrebe nyina ya bodom. Eti na chese wo ye mesin. Na se me ka wo e kire wa. Da bi o me nua ne wo. Na se me be ka kire wo se. Me kunu. Ne maami ama ne sika kokko. Ese me ne me be ya. Boni be ne wom. Afia wo se me ye ni before. Ya wo ye ni before. Me ye ni before. Wo ye ni before. Me ye ni before anka me do koy. Me ye ni before anka me do koy. Me na me pesa anse wu. Wo ye ni before. Me pesa anse wu. Oh, se sika ba mu no so wo adwemboni aba wutirim. Sika ba mu. Sika ba mu wo adwemboni a wo wutirim. Me ma adwemboni wo mi ti. Me de me nkwa akwato no mo ama wo. Ade we se ya me koye no wugiri se ya asem ketwa wo. Wugiri se ya asem ketwa wo. Me ka sika kokko ho asem nkire wo no. Na me no ntam te sen. Na se ye ntam aye dey. Na se de wo keke ya se ne sen. Me kire se dia wa yire wo a wo ye na me pesa me kire wo se to bo ase. Me to we bo ase kwai. Die be. Me to we bo ase kwai. Wo so die be ni bi. Wo so die be ni bi. Na so eneme ye bodi se ene ko hwia no me ko ye den kra na ye bodi se me so menya ba ni bi. No na de me fe una wo ye ni brefo. Una ye ni brefo wa chemda. Wa chemda. Me ma chemda. E ko me so eneme nya ba ni bi. Ba da wo yem da be. Awusha ya sum bebrebe na me ba die be Ago. Afia, mache. Odro, mechia wo. Na, me bana we. Yo ba ya wo chia ya. Me bana we. Ga me to me ni obi ba. Aga ba ya kwa nbe sam so ho ti sem po e. Wo ba na wen ya no. Oh, samba ya machia wo. Boni bi enim. Wo chia me be sam ho ti sem. Afia, what to say? Ya wo so bi. Wo ba na oni ho. Okwan. Do ko no wan kra me. Oh, Afia. Wo ya masam ya hareho. Enti wasini mpon. Mabe fie. Na kama makonya mpon tena so. Akonya ni fie ha. Ni wo ha na tushi. Mate.
Why you also know here? Hello. Why? Hello, Mia. Ajay. Hello, Martin. Hello, Michao. Mami na de mi Michao kasami ade. Ajay. Mami. Ajay. Mami. Hey! What's on your mo? Mami ade. Ajay, what's on your ma? Hey! Mami na ma ben am so. Where dey your friend Kotobe Kuma? And walk off na odi abesu konso. And na ukomu bu na nyu obi nso ye wo. Mami ade yasem. Adan. Enura. Mitifia hayi. Bode betem kura. Ye nu adi kura me ni bi. O de mami suma na be jaduane mlawe. Nse me maduane mpa ho. Na ha hwan me ni obia me suma no. Na me ye nkakra fa me poman. Se me ba. Na sa wo ho a wa ma maduane na kama benu adi. Me ba ye na woni ho. Wo yire na beto no. Na mo. Ka kire ne sa wo bro ka so pampam me. Afi manu me ho ma ye basa te sa jime sam kura sa me sole ye e ko fi ho. Sa wo masini mpom o. Te sa wo mi sa me kwan so. Kura nka se e bia mase wo na akoda ye oya. Enti ji akonwa akoda tena so na di nsuyo no. Mami me yere. Me kana nanom. Te sa wo amfi me kura sa me ye nipa. Enu ane na duane a esine na so a wo die no. Enu ane onim. Te sa me wo pa kire se bia me hoya ne tan. Wo mpa masew. Te sa me hu de wo yire no wo pa kire. Enso ma ya ne sa ne pan o. Me si so no. Nam te so no a. Animu. Anantri abasa. Enye na amagijai. Hwade ma ye. Nto ofa me nya hwe. Enso nya hwe. Mami misraw. Bibia ye nananu masam. Oyo batan. Oba ujana na gu na so a ye pepa ye ntwankyene. Fanse won so a oba ni mi ono so ye oba na wafom. Facha me na menim kwa me den bafa so. Wate. Enna eye ba ko pe. Ye mfa ni agro. Se de mimi ni hu agro no. Me ma ono mfa wani mu nyefo. Ekwa bia so me sense me na me wale no ba afia ha. Ontumi me fa me ma me ani mu nyefo. Wo de ka wakoma tu. Enti wo ma me ne nyafe. Nti na me se ka wakoma tu. Wo de nya abotere. Aduane me de be na me ma yemfa aduane mlo. Nenti me ma me aba fie na wo bepa. Wo kura sebe wo ye abontinsu ni mpo a me be fa wo ba kura. Me ma aduane di. Ade ti be kuma de be ma me. Wo de ka wakoma tu. Wate. Se ma wakotu ni fie. Wo de me ba. Wate. Sira nkwane no nko. Nkwane no. Mami anu ya me ma seb jama me. Nkwane no nko. Me si ya me ma seb. Wo de jama me. Ewuram. Wate. Na ye me mura bia ho. Emfi wakoma. Unye ni papa. Ubisam se de na asi. Me ma ha. O ma me ba. E de na si ye. Na de o ma me oba wase den. Mira. O ma me oba e de na o ma me ba. Se me ma me wa wo me anto asasi su a. Ka wo wanyame. Se me so me ma me anwo me anka so wanyame anwa. No. Enti me do ma me sa edibuo ma no. Ade ntina wo me ma me aba wa ma na konya ntina so. Wa ma ni nsu anom. O pa kire sen. Asia ne sen. Hey. Oduma ko mane na nanom ne me da. Asia ne sen. Kire ma asia. O ma me si mama ni nsu. O ma me ba mi ma na konya kura wa se wo ntena ase. Wo ntena ase no onyi nsu no mo kura wa se da bi. Wo ba ya wo bi sa wa se amesi wa pie. Epe na wo se ne ene wo okọ. Hey! On say me si bom tinko. Ase mama me. Won tro pa.
Minim se sa oba kofini oba torofo na ma wale no. Minim enne na mahu. Me maame me ne me ona oche me wu mi o. Me ni na tena che papa me maame won twantro entu nipa so. Asama wo kai se sa na tie ka me maame won kan kire me. Hwe me ni watem. Me kan kura na akire. Ne kura na me ai. Papa. Asama ya de say. Nya butre me ba. Onya oba ni be so asam ka kire. Me se me ba nya butre, o de nya butre. Hwe me ka cho moti. Die wo ma na si no. Die wo di ya me maame no. E maame fa mani hu bi. Papa nya butre. What did I make a chon? Papa nya butre. Me anam ka kire o. Me nsama no maka. Me se die wo di ya me maame no e ma bi nsi bi o. Usa wo maame so maame o yoba o. O maame na awo. Usa maame yes. Yoba. Awo ka oba ni bisa asam so sibin kan kire. So sibin kan kire. Oh, yeah, minimum asem ko awon ko kan se wo. Wabua. Oba ni bisa no ti bi kire mo kire no. Wabua nsema ti se mati ko hwisem na wudi no se me ka se wo ye ko hwiri wo se wo nyi ntum. Wo nana ba fia. Oba fia no. Maami ye woti hoi. Maami ye woti hoi. Wa ama na konya ntena so. Wa mbisa ne kwa so. Wa ama ne nsu anom. Obisa ne se mimi wonya. Oni ba bia me ko. Oba me no tie. Me maami ni mpon. Na asia ne sen. Papa. We bom nkire ma kire no. Ka me nka nkire no na wo de wakanti maka kire no. Papa nya botre bia na yenyini. Mpanyifo omunyin sa na ana omukasa. Me maami mpo. Wo mi mpo. Sabi na dwunu mu da ho. Die wo ye onye. I'm planning to say. Bodu. Papa. O maame suban bia na nsen wa hyase me ne nyam. Ti bomodi asa wona ne be kasa. Ewom se wo yakwala de. So no na wo ti bomodi ana ne kasa. Ne sa suban no wonyai. Anya sa ebe ma me ne mienu ntem ase. Ade. Eba cho. O maame na etwa hwe ho. Me maame. Oda ho keja. Me nana. See away. Hey, Eno. Nana Blafi. Nana, son. Nana Blafi.
Drone fine. Kaka. Yes, fine. Hey. I'm going to why. I'm meet you. Beba no beba. Beba. Waneme nana no. Omuna beba, oma be show. Fine. I'm going to tea. Hey, why? Hey, I'm more Messiah. Ojefo. Ma ho ti sira. Mami. Yeah, I'm more. Mami. Ati sen wo ye? Ba to tansi. Ya de nanan mo asim. Eno. Adana wo jama yem shasha. O mam yem sisi mi se, adan. Meti ase mi wu ye mi wo ho. Ade ne hawo. Maka to so wo hia bibia ka kire me. Me ya ma. Me ma me ba ko pe no. Me ni ma me wo ba bia. Oh, mami. Kuse. Ojefo na Kosi sen hwe ne mami Me hwe ne pa na ho beto no. Me ojidi se na ho beto no. Ojidi pa. Mo beto wati. Je unhia bi aka kire me. Me di be ma ho. Mate. De be si bia so me mo so nsi wo mo. Mo. Me da si. Bodu wo fi. Emenane no ma fene pa. Me mana be show. Ya wo se wo ma fa me wa. Me mana be show mami. Oh. Mwana mani da asu. Ya bodu me na mi. Kuse mami. Kuse. Ino kuse wati. Kuse. Osusu di areho kun sunsun. Mami. Me ni areho wati. Meti ase mi wo ho bibia ni a me a mehwe ma wo ho to why enu ntina me de wa bre papa mo wo hwe wo yi so o mo wadru ana anu bi se si ya be ma ho to dru na wonu on se ya de ba pre ko pe wo ho kakra na eliko nti wo ho beto wate me so ko akoma to yi why ana no mota wachi why Edi asanko Asankwa. Bodi da asankwa. Nkete na ya ne ya hohoro ho. Mpohunu mu. Kodopa. Mpohunu mu no. Ani me ko ma hwe me ya no bia bro wati. Ko yi bibra no. Me bia bro. Ani me odi for Mr. Kwan. So ya menche. Mo na ntiti wa.